Amplimatia great. Amplimatia great. I work and think about what I'm about the man for. About never so. Don't flap. Anybody back me what I've had in O set in a Kenya you which more jump on the O set in a Kenya if you know.
Wasaji fogu nagwaso, Asantehene tinasine. Wasaji fogu nagwaso, Asantehene tinasine. Kotokoyini tinase, krobyaine tinasine. Mema krobya yifya ngumani kotokungen. Mema krobya yifya ngumani kotokungen. Asantehene chantro chmo champon ufungen. Asantehene chantro chmo champon ufungen. Asantehene sesebo sumandite. Asantehene sesebo sumandite. Krobya Asantehene tinasingen. Krobya Asantehene tinasingen. Sechiche mi modinye wisio. Sechiche mi modinye wisio. Wai nebenya sejuso supayini akaba kuma sika pobano. Wai nebenya sejuso supayini akaba kuma sika pobano. Obinya sabia ko baby. Obinya sabia ko baby. Amen na tedi feba de mrefe tinasingen. Amen na tedi feba de mrefe tinasingen. Chewa ndo fumoje nunge. Chewa ni ndo fumoje nunge. Ala frudade chmo champon ufruge. Ala frudade chmo champon ufruge. O so ni kroyo smendite. O so ni kroyo smendite. Da kwa jale na dia sia dinge. Jakwe jale na dia sia dinge. Akusibi okumblo chmo champon ufruge. Akusibi okumblo chmo champon ufruge. Jakwe frise frampo demli favisi. Jakwe frise frampo demli favisi. C'est tu mi modi nwa wisio. C'est tu mi modi nwa wisio. Wai ne benya sekanti nche bo achi dan kwane se wan pim sika pobano. Wai ne benya sekanti nche bo achi dan kwane se wan pim sika pobano. Obinya sabi anko baby. Obinya sabi anko baby. Dagwa bakana ne frampo demli favisi. Dagwa bakana ne frampo demli favisi. Ne ma da mi do na kwali adunye. Ne ma da mi do da kwali adunye. Ya da mane aja ko bo jojo ta to chmo champon ufune. Ya do na ne dia ku bo jojo ta to chmo champon ufune. O to sika sama na di jakunye. O to sika sama na di jakunye. Ja ko bo ba ko no flo. Ja ko bo ba ko no flo. Ne fro frampo demli fa o. Na fro frampo demli fa o. O poko mi mo di nya wisio. O poko mi mo di nya wisio. Wai ne benya se ja chi o poko pa yi ni e cha ri kwa ba no. Wai ne benya se ja chi o poko pa yi ni e cha ri kwa ba no. Obinya sabi anko baby. Obinya sabi anko baby. Asini eja bi bo yi chmo champon ufune. Asini eja bi bo yi chmo champon ufune. Oyi ma cha ri kwa bo sumandite. Oyi ma cha ri kwa bo sumandite. O be sa go si pe gunle. O be tina go si pe gunle. E jojo me cha fo chmo champon ufune. E jojo me cha fo chmo champon ufune. O be ka si pe poli bo sumandite. O be ka si pe poli bo sumandite. O be na je tina singe. O be na je tina singe. Uso chambe demle fe tina singe. Uso chambe demle fe tina singe. Dembe fiafo o so ni tibo chmo champon ufune. Dembe fiafo o so ni tibo chmo champon ufune. Ah nuku fole ma gap mo sa fole ma gap ne. Wa nuku fole ma gap mo sa fole ma gap ne. O sa fole sa chamo ko je be chmo champon ufune. O sa fole sa chamo ko me je be chmo champon ufune. Ah sa furu bosu obo sumandite. O sa furu bosu obo sumandite. Ah sa furu je tina singe. O sa furu je tina singe. Ah radio ko ni pe be ko de fatable fo Asantehene fata hinge. Radio ko ni pe be ko fatable fo Asantehene fata hinge. O ku be to pe be chmo champon ufune. Robert chmo champon ufune. O ku ateti be polmo sumandite. O ku ateti be polibo sumandite. O ku agana je tina singe. O ku agana je tina singe. Wa she fampo demli fa o. Wa she frampo demli fa o. Ah baba di fa di me janko tete janko na bunge. O baba na di fo di me janko tete janko na bunge. O fo super man na bona bunge. O fo so pimani ya bona bunge. Ah kwa ni to ba fa fribinge. O kwa ni to ba fa frubinge. Ah chi ko tene ko si frimpon bunge. O chi ko tiene go si frimpon bunge. Ah radio chi fo bi te jojo bi asakaba tunge. Radio a chi fo bi te jojo be sekre tunge. Ah radio panya ni go fo fa sana so ko chmo champon funge. Lo fo fa na so kwa ko chmo champon funge. O to sika sama na dija kunge. O to sika sama na duja kunge. Ja ku ba ba ko nyom flower. E ja ku bo ban ko nyum fro. Ina fro e frampo demli fa o. Ina fro frampo demli fa o. O re du panyi mi chima jwa mo afo pampa ya dom ko fu bia ni share plan ba no. O re du panyi mi chima dua mo afo pampa ya don ko fi share plan ba no. O brin po bi di be wi ansa funge. O brin po bi di be wi ansa safunge. O ni pa bia ko ku fa ida sa dabla dan po chmo champon funge. O ni pa bi ko ku fo ida ran po chmo champon funge. Ya be wi ansa funge bia. Ya be wi asafune ja. Amme chame ne dre me fe tina singe. Ame chama ne demre fe tina singe. Oti kan kan janka bo ti fo ye yinkuma. Kwamla fo mo yi madu kontrol pa.
Tuma chabu abi kia pa fo chachire bo o se chim. O ti kankan chaka bo ti fo ye yin kuma. Kwa mna fo yi medu kontron pa. Tuma chabu abi kia pa fo chachire bo o se chim. Ah brifu jacha kuma ne ke se jankungen. Wa brifu jacha kuma ni ke se jankungen. Ah tablo nya biasu ni tros manditien. Wa tabu nya biasu ni tros meditien. Ah brifu jacha kuma swan pampane. Oh brifu jacha kuma so pampane. Amusu mandansani evise. Amusu mandansani evise. Chama chamfo chumo champon fungen. Ye chama chamfo chumo champon fungen. Aje from posi kana no smanditien. Aje from posi kana no smanditien. Ara kumpe ni Ara kumpe ni Ejo bajo to mo chumo champon fungen. Ejo bajo mo chumo champon fungen. Ye peni ko sa santi chemo smanditien. Ye peni ko sa santi chemo smanditien. Otonfo na cheke fungen. Otonfo na cheke fungen. Ah sample gwada de chumo champon fungen. Ah sample gwada de chumo champon fungen. Otonfo mo to no klucha fungen. Otonfo mo to no klucha fungen. O klucha samo hino smanditien. O klucha samo hino smanditien. Amo service de chamfo chumo champon fungen. Amo service de chamfo chumo champon fungen. Amo jana no smanditien. Amo jana no smanditien. Ochame samposime. Ochame samposime. Abobia bona no smanditien. Abobia bona no smanditien. Asa compris brevetre chumo champon fungen. Asa compris brevetre chumo champon fungen. Osi pani ba bo fungen. Osi pani ba me bo fungen. Ewe jana de bonu kunu chumo champon fungen. Ewe jana de bonu kunu chumo champon fungen. Oso butu kani mo smanditien. Oso butu kani mo smanditien. Akubi de deso jambibine. Akubi de deso jambibine. Ba mi anu ko fo po wi abatafu ye bo bingen. Ba mi anu ko fo po na wi abatafu ye bo bingen. Osa mi kwenente ye sika batafu ye bo bingen. Osa mi kwenente ye sika batafu ye bo bingen. Osa bi abo aprima kuma nu so gwa chumo champon fungen. Osa bi abo aprima kuma sumna gwa chumo champon fungen. Obi ebo me no gwa na brina no smanditien. Obi ebo me gwa me ni abina no smanditien. Ablasa blada chumo champon fungen. Ablasa blada chumo champon fungen. Koto ko pablo ko fo bi dia ban ko nyum flower. Koto ko pablo ko fo bi dia ban ko jum flower. Saji fe from po dem li fa o. Saji fe from po dem li fa o. O ko mi eja. O ko mi eja. E je jo bi o chumo champon fungen. E je jo bi ni chumo champon fungen. O jo bi sem na di jakun. O jo bi sem na di jakun. Branch pani si bo si akwa mo akwa ji man pon fe mani na no smanditien wi se. Branch pani si bo si akwa mo akwa ji man profam na no smanditien wi se. Akwa de kasi se beto no mo chumo champon fungen. Akwa de kasi beto ni mo chumo champon fungen. O fe mani kasi iri na no smanditien. O fe mani kasi iri na no smanditien. O jo be kasi na no smanditien wi se. O jo be kasi na no smanditien wi se. Aso kwa. Se tu te so jumne flower. Se tu te se o jumne flower. On kasa chire bo mo fo. On kasa chire bo mo fo. O pata ko chire kwa je kwa bo ne bo. O pata ko chire kwa je kwa bo ne bo. E fa ko dia ba ne bo ni se. E fa ni ko dia ba ni mo no se. O tu mo to do fo tam. Ja tu mo to do fo tam. Bo pre ma kuma sumna kwa ma ku be dia wi si. Ya pre ma kwa suna kwa ma kwa be dia wi si. O kese dia mo kese dia ye ni adamla TV. O kese dia mo kese dia ye ni adamna TV. O se dem fa ncham na fa kwa ye. O se fa ncham na fa kwa ye. O ha fo chem ni be ku mo akwa mo wi si na so ni tran kwanse o. O ha fo chem ni be ku mo akwa mo se se tran kwanse. O bi kwa ye mo go che ni msan kumne. O bi kwa ye mo go che ni sa kumne. E me kwa cha wu ti po biasmani. Po biasmani sun ta ma mo cham so. E me kwa cha mi ti ni po biasmani ni. Po biasmani so ntimi so ma cham so. O bi kwa ye mo go che ni msan kumne. O bi kwa ye mo go che ni sa kumne. E me kwa cha ti po biasmani. Po biasmani so ntimi so ma cham so. E me kwa cha mi ti ni po biasmani ni. Po biasmani so ntimi so ma cham so. Kwa da chama ko. Kwa da chama ba pata chumi su da ko no. Pata chuma chefu ba pa so ntimi so ma cham so. Kwa dia chama ko. Kwa dia chama ba pata chumi su bia kro no. But je fru ben pebi so ntimi so ma cham so. So ko ni jamfia me ya bro fo ni jamfia me ya bie mo fe ho ya dia wi da bi jirubo ma fa ko. Tu jamfi ba pebi so ntimi so ma cham so. So ko ni jamfia me ya bro fo ni jamfia me ya bie mo fo ya de njabo fa ko. Tu jamfi ben pebi so ntimi so ma cham so. O sin ko to dan ko to be ko to akwa da si anchemedro. Ya cha mutini bo fa homa. Atu che ba pa mi so ntimi so ma cham so. Yo si ko to dan ko to ka da si aju achimedro. Ya cha mutini bo fa homa.
Antu che ben pe biso ntimi so ma ochem so. Ochina ine kwa, buto kwa biso ntimi so ma ochem so. Ochina ine kwa, poto kwa ku biso ntimi so ma ochem so. Oseye okumboji san wo di jamfie. Oseye okumboji san wo di jamfie. Kuma pato chimo otie fun ase. Kuma pato tie fun ase. Oh, chilifo dami funge. Oh, chilifo dami fodam funge. Seti cho mi mo di mi alisi o. Seti cho mi mo di mi alisi o. Brecho ba ono. Brecho bo ono. Hafo mi juda ya mi jo brawa mi juda baba fo ba no. Hafo mi juda mi jo mi ja brawa mi juda baba fo ba no. Chief kan ko bi anti coach mo champion funge. Chief kan ko bi anti coach mo champion funge. Ya mo cho bo aba mo sumendite. Ya mo cho bo aba bo sumendite. Okupayi na ka bo kunsu chimo champion funge. Okupayi na ka bo kunsu chimo champion funge. Safo juma ni no sumendite. Safo pogwa juma ji ni no sumendite. Dogo wa pima mwa pimbi. Dogo ba ba so wa ba ni ne. Dogo wa pima mwa pimbi. Dogo bra ni so wa bra ni ne. Apia ni ko flam ko iwe ni gwa pim gwa bra ni chimo champion funge. Apia ni ko flam ko iwe ni gwa pim gwa bra ni chimo champion funge. Achramade apia kusi bimpona no sumendite. Achramade apia kusi bimpona no sumendite. Wando kunto ba chimo champion funge. Wando kunto ba chimo champion funge. Oyima kwa libo sumendite. Oyima kwa libo sumendite. Hafo wa na sampon kasi bre kwa patachubi. Te janguma cha do mo fo. Hafo wa na sampon patachubi. Te jama ti oduma kuma bo mo fo. Sapon be ko na sansa babo na mamo biasa. Sapon be ko na sansa babo na na mo biasa. Osako baba ni chimo champion funge. Osako baba ni chimo champion funge. Sapon be ko na no sumendite. Sapon be ko na no sumendite. Esa me ko jo fu chan ma kan fu na di funge. Esa me ko jo fu chan ma kan fu na di funge. Akọ fa na ewia na chonti ngo fampo. Ekọ fa na chati fe ni ko fampo. Ani tie kreske chimo champion funge. Any take prescribe to more champion of name. A feature the kum that Chamona knows, Meditating. A feature the kum that Chamona knows, Meditating. Jaco Bank on your floor. Jaco Bank on your floor. Saji Fay from Podamli Fao. Saji Fay from Podamli Fao. Saji Folk was in name. Saji Folk was in name. Presentina Gate, Nassing name. Presentina Gate, Nassing name. What will I do? The Mefa was a Juna Chenera. Baby! What's that doing as I could buy? What could I do my flower buyer? What could we so move? What could one go do? What my man said better man? What my Gatti Yamama? What's that to cool now? Was Sumafo? What my gentleman? Welcome to me, Sumafo. Welcome to Saguni Freddy. I work for my penny of Freddy. Obi na kusu nkuno. Abesuma benya. Wa fi yimi nya. Wa wu yimi nya. Welcome ko ne kraka ne wa fa si ya pipim. Welcome boni ni mankata. Welcome boni tenten ko. Welcome boni sa wo bi jamfi. Welcome beta tuma te fo ase. Welcome da makusi. Welcome sa jebu. Fiti edwe. Obìnrin kan fa máàchì ẹ máa fi tẹ́lẹ̀ mọ̀ fún olóò o ti búrẹ́ mi ṣe ẹjẹ́ mímẹ́ ẹ̀mí sọ fẹ́ẹ́ tó ń fi mi yé ìdíbi sọ́mi tó lẹ́sẹ̀ tó náà fi ti náà o wọ́n máa kókó àtò sí máa mọ̀ sí ẹ̀dí o wọ́n máa dé fi àdá ẹ̀dí fò fìyè àǹtí bẹ̀ntì àmọ́ àkó àtà ẹ̀mí ìdùkọ̀ sọ ẹ̀dá yàbà mọ́ o ìdùkọ̀ sọ ẹ̀dá yàbà mú ṣe é ní o nàná ẹ̀fẹ̀ lóbó òdì bọ́ mìíràn kókó nya yẹ́kọ́ fún ayé ńkó nya o ẹni ń ṣe ètùtù ìwọ́n bẹ̀bẹ̀ sẹ́sọ́sọ́ à wọ́n ní ìdílé ti sẹ́ nkira wọ̀ wọ́n fi jẹ́ ọmọ ẹ̀dì nkira nkọ̀dé bẹ̀ mpa sàṣẹ́ náà yẹ ntìmí ìdílé bẹ́ẹ̀ ntoma apẹ́mí di ẹ̀fira wọ́n fi bìtẹ́ kọ́kọ́ twẹ́ bíi afọ́ ntìmí gya kali wọ́n sẹ́ ní maame dọ́m akọ̀dé nìfẹ̀ yí ase wọ́n fi sáfọ́ ọkùn nkọ̀yọ̀fọ́ wọ́n fi ọkùn ọmọ dọ̀ ama adọ́fọ́ àgbà wọ́n fi nkọ́nkyẹ́ wẹ̀kyerẹ̀ ọmọ ọkọ̀ àwọn àjò wọ́n fi tí ọmọ tí wọ́n kọ̀ nfàlẹ̀ wọ́n fo ẹ̀sì àtọ̀pàtà sẹ́mi àbọ̀ ọkọ̀ ntò fi ànsẹ́ òsẹ́ nkọ́dé ntìmí bọ́ọ̀ tìmí sẹ́ yìí. Adjoye, yae, ame, fame tuma Bible mi o. One other than see the blessed you. What the friend man so? Man so no say trouble. Ordinance, and 99, and now bound of the say. She trust say. She trust Mama Jagu say. We say to yourself, come mojatra coconut come from. Oh, a gentleman. A down to some nomination.
Wasi boy so boflapa o se tu bedi akonta hora edi twa mantanvia o se misi sa ngam le osun eje utu asia so tu omo no so tu dim no ba wono edumbo adambo adankan yabo afira ko mpenten o se tu ye tu ampenti so awutim okupoje tu ahima utim no pa tu wono o ti se tu o ni prempe o se tu una ma sa ba sa wa sa ma sa ba una mo densafo esu jokukusu etu bampamrika una ma tim zakari ani ne ri ani kra odenswe kuto do ba rubulo odo adem kan fafra wa 70 sabago so bonyen wa kuti ba wa so wa juru abon na da sa wa tijilen aka ni jilen Ori tabi da so ni just for Japan filen. Ori tabi da so ni jino. Kataira wadi asampa yechu no was to do what on church what on church on makwado ase what you wala masaje what you make kataji ho babari o satu kataji ho babari ho babari kokona kanfafa Onondo se bibi opoimu otwi otini pomu otwi onda otwi asi so fofasi okwati amani asa okani pensan oni bobro ebodi atwini ama okafafra ani ba jafet nan o satu na ganya divi uchi mo jambonu nan o satu na ganya divi unu o Opempamade Smeni go for opempamko Amodi Seti ebodi o Ebodi anya bokubi Yemo amo e mamone ko Baako afedi amo a obodonja kamfrafra Wanu na sabo for puso se tutu awade na ho Una di ko sia obo ka se Osetu uni pempem ya dom Uni ayinu mu hine Uni bu konfa na che awade pania panu abe odwa bode ne adana wotwa no wa sanse no yanko no muna akonkodu ne kumi ni paju okonku no asana wuja chechire santeman osetu woni tete buankuma damiti ankuma una wuja konfo ya komo wuji bi ni nsam da wulo wosa ina hwiase na nkrande dwa woi na nso sensan eni fie penyini na semo woi esu abodwe se na nso abodwe se woi ebetu ani ntoni se bioku na meninya na ntankase ne bedwache na asam ne kwede santa na de mfamfiri sasa mun samsu ya ntene bakwa kwede se mo bari nyakopa abo wosa atu papa mesu papa se bioku ni mtiri fita azanra te mu anku una atu afra bo benkete chema no hwe abreta na discuss kan fa nipa ko mu na dokra nana osunsuma kwa uni wakwaji ani setu edi osunsuma osumu tupa no woso na bam titiriku suma titiriku usumbu abedu a uni santini ji achinya wutiri yira Asantehene kwa aso de obro fo nkuto ena tibitira wanyum edi na ensem kire wo ma de ye bone edi wutu wo nduru wutirim
bla bla for young communipa se be kontron ko ewi sekan efiri suru nyina ba ye ada mansa nyina akom ala chichire for no wan ene wa bla for o kan frafra wan no wo so su mi ka o wi obi akuno wi obi nyaano wi obi afana ma bla for ni charity ma bla for do ni tirim ye di awo so mani o ana be ni wo e bo ni awo ana wi ni wo se ba ho a Asantehene de mo awo me de me fun wa ma wo bla sienti eni ni mboko anka dijan na mofra no panyin ko ase atunie ene wo se atu da se ebufu mpa no o tu franfo awurade franfo achiri bi nya krada ni akrada kodo wo se atu wo di afranfo no ko ma no chokra nana wo to afranfo banka techi anya ahia adoja wo je shira kwa wo chiri ma chi ankama na ankama wo wo so chi ankama what you want my going to me? What you follow? I'm in terror. One Graham, but Graham. Was it to me and so? I was in my person. I want to train for and my brother for. And my get, but I couldn't go on. Prefer to talk in so one something to your time as a receipt. We want to see us, but tell me to the council. But the mamma so, but like a teacher. Over when no go no penny more fashion. Go to go to some and some home. Mama so come out and go set up before. Okay, for. What's that? Who might dinka? Dama dinka who ni yawada. Ana kun kutafa, chami kutafa, anzo yawada. Ana dinka for such a yawada. Now we have no to ka hubi. Ana dinka ka isana ba ko be se yase. Kuda pa ko yawada. Obi ko fa na che awo yi sika free suro bishop afunyam sam ketre na otaji tesi suo na ndi kwasi du mienu na meta no so nu ye o kana sam to wo se okoji ayi setu wota na maninka ntrim mani pio fu wa no ni wo sam se wa etu ko ba ndan na ye no me efitu to ma fu ba die na mpanyini pa so besine edi enti na ni pa ni brewo abo ni ko kwa ni bro plan ye ko ko fi ada wo maintain ni pa ni brewo efiti amanya no hyehyɛ no untu bi ntwe da ana untu bi so mfiri mu da se bi mfiri ma ba so me sante ni bre ni be firi dua mani zi kanfo ni na sapo yi so no be na safo ani sika bi ba be yi so no konton ko yi ni o be ti kyerɛ fo no wan ɛna wa brafo o kan frafra Chufu achiami. Chufu achiami. Ene Akwasidae. Sede na no madam amunim no. Aho aba. Se ni ewura eba abedi Akwasidae. Edi nkan Regional Security Council for ha. Ena Ashanti Caucus. MP so omuzuzu wa ha. Ebedi ka afre Regional Security Council. Chami, Regional Security Council, and Regional High. Nanka, and Nana or Semensa, and Anka or Danoa or Senko Dieba. Nanso, no to Donaka, some pans so Etienne and Nancy. Tenancy Jaha, Yamika say, your friend Jenny Watson, quite also MC. Your two so. I General Commanding Central Command. Onana Ajima Prempe. Police Commander, Regional Police Commander, and a torso. The council on a commander or 4B on a dano. Onana Juju, Regional Admiral. Onana I also want to share signals. So I'm for never. Kwahuni on a shesu amai.
onana Julia on air coordinating director OKME ana onana Kwame entry Oforukrum MC tu for chami se enemu hwe ha yaba ababasum yigina onana osemensa namu ne yaba abasum na se baya nyama yade ebesum ene se yekuta ensem Snap pentu duminu whiskey pentu nsia brandy pentu nsia Asantehene snap pentu nsia otumfo obu amuade Asantehene bu amuade achiame bu amuade akrachefo obu amuade ehinkwa bu amuade ana yekuta odwan a ochiedia ti otumfo achiame sene regional security council Ose mensa da no wenchuma ma yigina nam no ye de ba se ye besom ene Akwasidae anno Ewa misubu se de unana se no se wa unana ose mensa regional minister se nko ha nanso ne hododo no adaroma mewe sampan so ono so BBS ne kwai adaroma unana oso ba ya one regional security council se de da omo ye no omo abase omo no ba bedi ade adaroma omo ba ya omuso mu krom sam goni sa pentu nsia adaroma whiskey pentu nsia brandy pentu nsia adaroma obu amu ade wachia me bu amu ade akrachifo bu amu ade ohinkwa bu amu ade na Asantehene enso goni sa pentu nsia na Asantehene bu amu ade afi dwampa otu adua adaroma regional security council ene omu no bedi ada de omu no bedi ada nlebru otu for the boss Nananom, Omiampe Regional Security Council for ye. Yample one way. Yample one way. Ashanti Caucus, Ochona Musumudi. Otumfo chame adaroma weti amana to otumfo se enipa ejina ha ya basomfo a ejina ho ma Asanteman MPsa na daroma ye wo mrahye bedwam a yesum enyuma na da oson o parliament se de ye nyina yenim no nanso so ye ya mana chese esese ye bayinchi na ye besom ne agi nhyira enti otumfo adaroma ene basomfo eni a Asante kokosa ewo mrahye bedwam etu yese yemra Dr. Mafo ene wo menchen onone secretary ono wo Forikrum vice chairman of the caucus honorable Anhwere Emmanuel Ajay Anhwere ono ewo atwomanwa bieja south ena fe ewo owura Adu Johnson Mankranso
na ahema nso ɛwɔ mu nsuta kwaman bepɔ so na nsɛn na Daroma na nanom abɔ no akonnwa bi ɛwɔ hɔ yɛ nsuta dadeɛ so apa hema ebi wɔkyiri na brenti enim otumfo brenti ya ma abasomfo yi sɛ kɛ yɛ nson na nso so enum yɛ wɔ ha na Daroma me ameka sɛ ɛyɛ kwame enyimɛdo antwi me na me da abasomfo na no me free Asantehene Central na Daroma yɛ ba yɛ nso a ya ma no kwa de boamu ade kakra aba ensa asɔto ɛno pa ho a yɛ wɔ boamu ade nso a otumfo ano ade ɛwɔ hɔ na ahema nso ɛde ɛwɔ hɔ ɛno pa ho nso a yɛ wɔ akrachefo nso ɛde ɛwɔ hɔ na nananom akyiame nso ɛde nso ka ho ɛna fe nso yɛ wɔ nana sabi nana otumfo nso ɛhen kwa nso ɛde ɛwɔ hɔ ɔmoboamu ade yɛde ensa asɔto ahodo na Asante amambre mu de yɛntimi ɛnkɔ no kwa nanso yɛwɔ nsa paa a yɛ pantu enso ɛka abrɔfo de no a yɛde ba yɛ ne nyinaa ho yɛaka de mentimi mmodin anom na manante se no mesi obubuwa sɛ deɛ wawo na lɔya anyimadu antwi wɔsɛ no sɛ ogyina hɔ ma baasomfo yi a ɔmgyina hɔ ɛwɔ Asantema dini mu ɛwɔ mmarahyɛ badwa mu Daroma ɔmo sɛ Asantema nti ɛna ɔmo wɔ baabie sɛ biribi ɔmo ka ɔmo nkyi no mo ba ɛnɛ wodi ada ɔmo ntimi ntina ɔmo aba so ɔmo wodi ada Daroma ɔmo ba ɔmo so wokuro sɛ mbo ni nsa pantu nsa sɔɔto ahodoɔ nyinaa ka ho bi a ɔmo wodi bedi ada Daroma ɔbo ɔmo adeɛ na Asantema bo ɔmo adeɛ wakyame bo ɔmo adeɛ wakrachefo bo ɔmo adeɛ na wo henkwa bo ɔmo adeɛ Daroma mpanifo aka ho a ɔmo da no nyinaa na oyi ɔmo di kyerɛ ne sɛ enum na atimi aba mienu deɛ bibi nti ɔmo ntimi ama Daroma Asante baasomfo a ɔmo mmarahyɛ badwa mu ɔmo baa na deɛ ɔmo no de bedi ade ne ebru Daroma no ma bagye wo nhyira otumfo ɔdomase papaapa Nananom momiampre baasomfo yampre wɔn mo momiampre baasomfo Uncle Nero is wrong. Newmont Africa, Namsumoki Kamo, Omuni Otumfo, Osage to the Second Foundation, or Ibahine, any Diomanua or Domova. Don't watch me. Bichira Newmont Gold Ghana, and Omo Abba say, and nearby Eureba Bidia de na Enche Bia, almost in the Asia Foundation, near the Dinko Mobi, some person boy, na Jumedia Yedino or Miamiano, Omberson Yasne, into Omaba Ababoy Abaso. Na Omnu Otun Fonso Ababi Dinkita Hoka cry a fat, the Ecoso or a halfo. Na almost we the Omba Neoma Bidi, two for Onba Bidi, two for the Inti, Medwema, Dr. Adukufo, na Omo Kong, so you madi, na Amani or so their boy. You nana here in a midasi. Two for chairman, Mestre, na Udia to Iranim. Ya Yejana he, if we Newmont Africa. Your friend Kwame Adukufo, Tumfo Nananime, me Vice President for Government Relations and Strategic Development for Africa. We a director of the company.
Your Tuamisui, a friend Joseph Danso, Senior Manager, Sustainability Ahafo North. Your Tuaso, David Johnson, were a Regional External Affairs Director. Yebaya, the Dikankra, Ahafo Mainsi, South and North, Ewo, Utumfuasa, so. Inti, Eredi Adea, Esefata se, Yeba, Yebesum. Niebona baso yesre nkwatintin emano ye no titru nti na igina ha yebo otumfo abaso ye baya said ye nana hiahene kan no ye de whiskey cartons mienu ye de abrofo schnapps cartons mienu ye de dwan otuadua kese ye de otumfo bomu ade so ebai na de tosu mienu ye Utumfo Foundation, ye nim se, idi akutene eba nkola adisuyan Ghana ha Asantehene ha omo ye adwuma papa pi. Enche no omo frɛ Newmont Management. En no omo de omo eni das ohunu to yanim. Sa fe de omo be page omo adwuma kra na aye kese. No de abefo nimdie akɔ miamia pi mankola no etimi de aka woma disua ho na de omde to yanim no ma ye hudriye je se adwuma kese pa si we de enye de ye de donation ba ko eteche the management directors ye kodwen ho ne esi da bi esefata se beye nkutahudie a sombo a be page foundation ye adwuma we de Yene Manhyia, chairman of the foundation, and Manhyia Nanefia or chief executive, name penning for. I say for the next 3 years, no, you the 1.7 million Ghana cedis. I ate it. I 170 billion in Hukampo. The TAF foundation, yechi. Na womu de abefu. Nimdie na ko miamia na yede aboa na nkola no so nkenkan ne omo suahunu akọ anim wa Asantehene Ghana nyina na ahye ira animunyam ti yenama de yede bae no ti yede dummy check no tudwa yede ya kire yebe So good. Said Newmont from Penny for sale. So Adama Newmont buy what's from Yasen Narasu. Said the Mujumano, a Pejana Sebe, Adama, Pepesabana Sia, a Bomania and Wasum, the same way be an Asabe Kofum. Said Adama Blue, Money, or so for Nara, or Master I shall maybe be a Kosu. Said ya ansana Newmont e mo boko for na sebe o metuma ye no be opomo nya wada o mebu na sebe wasi aye wo mo no e se sebe mo ba bedo wase to mu ni asida na sebe ba no mo be dia de na ga so ye bia ma wo mo no mo ba ya o mo di apo twa dua snap pe to do mienu back label pentunsia back label is about to do you wadawma na boma de ne onu ba be de no de che say wadawma say de enfu edunu nan ni ba ye say de mo mu ti eye ti bo mo na say mo ni wafo uti say be education farm so mo ko na nim charity foundation. What is say, why about Benjamin? Sir, so we took a lady video never check. Well, I just computer. I'm going to be done in Nano. So we call him money at church room. I'm not only want to say we do. So the year we are
tin na de no mo so ya boa mo se nim ni sa mo ba da de papa do yi ye de be so se bi wase e ma de ye no akonanim e ne mo ba se bi de wa so mu no tin no enne mo so ba se we so mu ne pian ama de ye no se da akonanim yi pa ni mo fo panifo o bi kan sika no 170 million cedis billion madama se enfemiensa de bu so mu de pian na ma se bi to be mu asa atre kwa akiri Asantehene nya hanko a ahafo buru is madama Asantehene wawura o jira Asantehene wo ti se bi o man trim sa mo se bi du de na kwa akira se bi na se bi hanye ni ye na na maba se wa da me bu do wa ye ame bi aba ya la ya fo ibi aba judges fo o mo se akrai o mo be so wase eno no se ne o ba ho de yan ni de aba se ade ni mo fu ha ye no o nti bi fa she kokom de bana da ba chiro no sha wo mo na de be bi so en koso o ma ya no na te se no tu go do mase papa Nanano, Umiampi Newmont for ye. Yampini one way. Yampini Newmont for ye. Prempeh College Robotic Team. To watch me, besides your happy what? Prempeh College in Penny for any Nkwala Omo Ewo Robotic Club. Na the nana me Omo di nkunim ewo Ghana memu efa adwumadie bi a Oma yefa nsanudwuma ne ema friend robots. It omo di san nkunim no yi nso omo nko America memu no omo konko gina Ghana anemu no omo nso konko hwedi omo timi aye wo ho. Tombo Ball Foundation amande ema yeso omasene ebo omo ma omo nso nkyerɛkyerɛ kakra a ometimi di afaso akwa yesa adwumadie no na omo ba senke ba baji yewura nhyira na yewura tia ne na echi mka kyerɛm sɛ o yewura de ne nhyira de ɛka ne nananum nyinaa nti omo de omo nkɔ na omo kɔ nso koduru Michigan ema no kureni omo kɔkɔ ya ade edi nkunim de first nti na asempa no nso omo ba de saa nkunim de abaso bɔne no omo ntimi mfa nkuyi na di sponsors kura omo bɔ omo so amasere kura omo ntimi mɔ obi amane yeso omo ba bɛbɔ yewura amane sɛ omo akɔ aba na eba abɛgye ne hyira na aba sɛ de atiste da kɛse aba abɛma no sɛ otimi abɔ abaso no omo timi akɔ yesa adwuma yi na ɛnɛ ya de no ne ba bɛdi ade no omo de saa abaso bɔde no so aba abɛkyerɛ no na Prempeh College mpanimfoɔ nso wa sɛ nso bɛyi mu hodi Tufo chame said Hiyahini kae no Hiyahini na mu no kopoku ware nti wan kan ne say college a Ghana nyina eno pa na ye papa ayo tumfo na kasa college Prempeh College na yin na ye hu say nansen adesua aba no enka ne ne yesua ade wo edem ne nkwara na fa ne saa no maka esi
na aborɔfo mpuntuo bebree no ɛyɛ nsa no dwuma nti mfidie adesua ɛfɛ no robotics na ɛnyɛ adeɛ koraa a ɔman yi koraa no ɛka yɛ curriculum ho Bapembe College deɛ nyame ahyira yɛ nti ne otumfoɔ nhyira so nti no ebia ɛda mu soronko nti nkwadaa no ɔmo sua adeɛ wie a na ɔmo deɛ no ayɛ sɛ de bu ne ka no extracurricular activity ɛna wɔn sɛ nkɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɔmo yɛ local champions ebi mo wɔ hɔ a ɔmo winni competitions wɔ Ghana ha nko a bayɛ deɛ otumfoɔ adaroma yɛkɔ baabi kwama no yɛkɔ baabi a nti no yɛkɔɔyɛ no nkwadaa no bi firi China Japan America Canada ekura ɔmo mpuntu aduru anim a yɛnim sɛ ɔmo nkwadaa no deɛ mfidie ho adwuma ɛso sɛ Asantehene ta akyi no otumfoɔ nhyira wɛ dɛn ebedi nkonim nti yɛkɔsi America foɔ nkwadaa yɛkɔsi China foɔ nkwadaa Japan foɔ nkwadaa yɛde ɔmo hwe ase nti amano no nyina ahyia no Pempe College foɔ ɛna edi kan sɛdeɛ hiahene kan no yɛbaeɛ na yɛwura atie ne n'akyi nti ɛwɔ sɛ edi kan ɛbɛkyea yɛwura nti ɛnɛ ɛbaeɛ a Pempe College headmaster ohwɛ so school no so ma otumfoɔ yɛwura Aaron Etua Jawu ɔna ɛna yɛ acting president amanfoɔ all students Anthony Oseipoku Robotics Club President Seth Afeku, Team Captain Kofi Echampong Enin, Strategist Caleb Al-Hassan, Constructor Gerald Boite, Frank Kusiapia, Michael Nkema, Bright Ando. Ono yeso opaka munti eneno wentimi ama. Opom pepra. Opom pepra. Fusu Ajimai, Assemblyman, ono so and a board member, or say a board member, Pempe College. And a Kwame Ewusi Etso Oha, Yabaya, Yukra, and Sam Snap Pentunsia, and a whiskey strada. Na Utumfo school, Ghana ha any Ubia Mayen, I Utumfo na Pempe College, no. Yakudi, Yabejin Shra, Asantehene Taye, Chamia Comanone, Akudim Kunim, Yaba, the Becha Yura. Mira misu ebru said the waba on the hine and no nana lawyer boa for umusia no omujina ha wa school nto so school e Pempe College wadaroma oba ye da bia said the obo ho dawro e fa mfidi nwuma ho say eno na betimi aboa se be ebru enya brofo ne ta abo ne se be team no na mom mfidi nwuma e na betimi aboa o man no wadaroma said da wo ka no Pempe College de no mafrase a omu edi dwuma bi a eyem fidie nhyehyɛ ho adwumadie omu ka no robotic na no na omu sua wɔ hanom a Ghana ha ne abebrem die omu di kan na afei abaso omu kɔ akansie wɔ amanɔne ɛno na omu kɔ abrochima America Michigan na omu di kan ba yɛbɛpɛ kwan no omu ba no atia ɔna akyi na nkomu bagye nhyira nso omu nim sɛ ampa na osunsum ta omu akyi omu de osunsum ta omu akyi kɔe na Michigan abrochimam omude akanse no kwahye so no ebi free China ebi free Japan ebi free America ho emia hodo nyina wada ma nana no yi yede hye so na omu na adikan na kyese yen munyam sha emu oduro mpa bopa ene usunsum ode ta omachi akwafa nkunimdie kase atise yaba na udi ada penifo ede school ya no nyina ka ho so omu emrai na yenkɔyewura ho yenkɔde ewura se Nensha yewura nkran sɛ na futupa ne na kwankyɛ wode maaye no ɛno de adi akoduro ni wadaroma sɛdeɛ na lawyer ka no sɛ saa sukuu yi deɛ ɛnam sɛ wo ba wɔkɔ pokuare nti wantima nkyerɛ mu sɛ no ne ɛfrɛ ne the college na saa college yi deɛ ɛgyina hɔ no mu a nkonim nko a enti wɔne wɔn de abɔdini no nyinaa ba ha no mu wɔn nso wɔn kurom sɛ mburoni nsa pantu nsia Whiskey strada wadaroma onana num se ne de omu no di bidia de ni asabeje won chenhira eno na ebru
otumfoɔ de mase papa ɛne panimfoɔ no moma nkɔla no mfa bodina no ni anim nananom momi yɛmpere prɛmpɛ college foɔ yɛ yɛmpere wɔn mo yɛmpere prɛmpɛ college foɔ yɛ Now you can follow. Now what are they? Hey. Oh, so to quite you can save your go be you. When you get there, bow, don't stand on it, bow down. Tell them to go down. That's how you bow to that side. So what I said, everybody should calm down, bow down. Don't stand there. Maybe only secondary school. Senior. Pirelli delegation to be led by Fabian Snyder. Senior. I'm going to hard. Uchuva chami. Awie de moyi masum asempa eba. Sa Pirelli company no. Obia nim tire e friend Pirelli. Na kadwuma omo ye ne ties. Ene Akwasidae otumfo na nanamu yi. Anu anko anu fra bochire beduye. Omo baaya omo se omo se ne ya Akwasidae. Ye ba ne ani ewura ababedi ade. Na de tosumienu ne titiri okura ne se afi biara omo ye calendar na omo ye no sebe enye de ya na ewa bonten a ye dunton ni bia atitiri fo nko an omo de omo guso omo akwa abrochimam abrochehene omo aye no omo twa no ade na ba epenifo bebre atitiri bebre a omo eye afi biara na Africa ha die asmode ne se yewura ana omo hwe mu nyina ne patitiro a odi mu kase
ɛne yɛwura Asantehene. Nti wɔn hwehwɛ mu no yɛwura Broni si searchlight ɔna searchlight no atɔ no so Africa #1 wɔyɛ ho hwɛ a ɛnyɛ yie. Na deɛ wɔn yɛ sɛ calendar no ɛkɔ wiase mam ha nyinaa sɛbe ɛnyɛ obiara ɛnanya bie ɛtitirifoɔ nko a sɛdeɛ meka president King of England wɔn nyinara saa nipa titiri ɛna ɛde ma wɔn nti wotie yɛ na w'ani kura akɔhu bi a na wada Onyankopɔn ase ɛno nti ɛna mpanimfoɔ yi a yɛwura Snyder di wɔn anim ɛna otumfoɔ Nana Evans odi wɔn anim a ɔde wɔn aba nti wɔn baeɛ a nananom a wɔtiri yie no wɔn hu sɛ mesiwa park yi so na afie kɔ bi sɛ wampem park no so biribi kɔ so wɔ anɔpa yi wɔn yɛ yikyerɛ kakra bi nananom a wɔti yie no wɔn hu bi ɛdeɛ Broni si comedies papapaa no bɛba wɔn nim sɛ apɛ ebesi mu no ɛyɛ yɛwura mfie aduonu enum na ne calendar wɔn bɛyɛ a ɔde bɛma atitirifoɔ nkwara na akyerɛ sɛ yɛwura ɔpem so ɔbaae na wɔn se yaba bɛdeɛ adeɛ deɛ wɔn nim sɛdeɛ nanasi ɛsomfa wɔn baeɛ a wɔn kura Broni sa ayɛ fɛn champagne nnaka mmienu snap adaka baako ansana yɛtwa to koraa no Broni bɛsɛ $10,000 a wɔn de bɛboa otufoɔ Osei the second foundation ɛnwomasua ɛne mpuntuo no a yɛwura pa ato no ho so no wɔn sɛ wɔn nhwɛ ne kwa wɔn bɛboa no bɛpia no apart from sɛ wɔn yɛ calendar no deɛ wɔn akyɛdeɛ a wɔn de aba bɛpia foundation no otumfoɔ boɔ mu adeɛ so ka ho nanahema boɔ mu adeɛ akyame boɔ mu adeɛ ehinkwa boɔ mu adeɛ na akrakyefo de wefiri wɔn wɔ nneɛma ahoroɔ so a yɛde bɛba abɛkyɛ yɛwura a ne nyinaa kura mebɛyi na akɔ ame nti no mesrɛ wɔn bɛnya ne bɛgyina yɛwura nan mu na wagye dɔme no Pereri Foundation prioritize additional area. Semba semu hu nipa kora ono ye Akati Farms. De nyame aye na dum akodi hene. Lachame Wadauma Otufu achame Wadauma wana tuura Ono anena na die nyina Akati Farm Sebe Dabi no ya Akati Farm Otufu Wadauma Sesi apeja no Upper East Upper West Wadauma Oko so beji otufu ensamushra ama sebe okoye ni bibia da ne kwan so otumfo nti na otea sebe okoje saa abodin no de aba